wa wunim na one sa abantie wi ebedi ayie hu komo anase mo be ye hu hihye bia na at your own risk. Ono ane papa o omse an adan a hu kura kire se ye kwa adoptee no. Asante for ya kan ho no ye be gu papa na adwuma no mpo aka no. Asante for ya sia kan ho. Ombegu no so. Yasi wa wunim na ne akolai bekwa akoye ye hu hihye ya na se mo bekwa akoye ye na chese wono na ebe kire so ye be ndase no at your own risk. Omo abusua no yesi o mayi baabi potia committee ho omo na ebe ye hu tutu e nyina anya akola na aden a ye de yetete ye yesi akra no papa no kwa adoptee no sa wo se papa yi yesi an Ebusiabe some weeks ago and I can't tell you if you apostle or Joseph Kantanka Ebusiamu beto mountain so awomo etrese e ma we papi baby a mo no musu ene Joseph Junior enye de lesbia e fa papa na dwuma ya woja na chi ho afi eyi ni ntotoye ene ade bia obi anhwe se woni Joseph Kantanka Junior no enye de lesbia e wo sa enye manyina e ho na eno ena sa information e beto mountain so e raise concerns bebre na e baaye e wo media no so na se me no ka say Waheneba David enso edensem ababeto monti a wotremu se niensem no ekeka no Joseph Kantanka no nchemu no eba trese wono akasa no wonheda enye papa no na sinimu ba nemu oye adopted child emu nchemu ena mede eba beso ma message so binya subscribers no so ede ama me eye too much gh ya kai so de be on beka ho sa no upload ni tumpo ne first person ya wonsa ebidi kan akabi ebusia se ye body era ensem no dia fi se apostle Joseph engineer da ne to yi niensem do na ena akoso ewo media no so nanu ada ena lete efu ebusuan ho ebeto monte so ebo ganafo pusa ema wo mu edwura mu ye pa bi say ede na ekoso wo ebusuan ni mu eni nto mutim de sakrata yi ababonti na nka ne enim se Joseph Kantanka de aba papa ne kwa airton ne cars na wono ena na eye CEO Edma Kantanka group of companies nte de ne ko ba ya ama sa abu mu de lete yi ababonti so wo mu kwhye general public ne se ma wo mu ne abrantie no eni kasubo mana se wo ma wo mu ne enya nkita ho bia ewo eye na ekoso ne no ena Waheneba David edi nchemu aba na wo trese Joseph Kantanka na information kita wo Waheneba David ne trese wo ye adopted child edema papa na wonye papa na sinimu ba enunti ena saa enyema no ekoso ne nkote ne nchemu no na yemra ya nam no ya sia kan hu o se nim se apostle Joseph to fo ma na yeti an wa asante ni dihye na asante nti o anche ena yehu se apostle Joseph na busua ato sante na du asante memu se ye baba be se sante hine ayie because owu ye na sata mu asoso na unua inua ba da fo ma na eja wo ye na yie unim se ankra be kan yensa sisi a kire se abusua e de abase apostle Joseph ne baba nti ye nyina ye nim se ono e na o interest na me pa che se ogi ni di ye eni to the company ni share nsa e kire ne company ni no secret ni bibia o ni ameminim no se wo so nim fufura afabra enti akora we die wone ne papa ne die enya asam ketoa ye wo hanu man kra ye nkonkote ne se an abusua de abase ayie no ho hihye ho ayie apostle Joseph na yie ho hihye wa wunim na one sa abantie wi ebedi ayie hu komo anase mo be ye yie ho hihye bia na at your own risk. Ono ane papa o omse an adan a hu kura kire se ye kwa adoptee no. Asante for ya kan ho no ye be gu papa na adwuma no mpo aka no. Asante for ya sia kan ho. Ombegu no so. Yasi wa wunim na ne akolai bekwa akoye ye ho hihye ya na se mo bekwa akoye ye na chese wono na ebe kire so ye be ndase no at your own risk. Omo abusua no yesi o mayi baabi potia committee ho omo na ebe ye ho tutu e nyina anya akola na aden a ye de yetete ye yesi akra no papa no kwa adoptee no sa wo se papa yi yesi an ese asante fo no yasi akan ho biem jama munim me aba no ai echire mu nchire mu no ebeba concerning sa sampansense mi na odi wani kwa hwe menua daben ena court sha ase se ono na esi hene e won kofo kruso daben CSC ebeka no kra daben na court sha ase se ono no nkofo kruso ono na ehye mmara anase wo hye ne keten ne yeko ne kosi hene o daben kwan e fa so si hene o Ghana obi anim
eno anse ohene se owu a me pa cha ohema atiase no wasi ne hene sisi a wo tumfo wo hoyi wo ye wa chanchesem wa asantefo so kura wudi nsem hunu di nsem fon ne nkwase asem ne akakabensem se bi ebi hu se wo ye powerful ne ade chese jimi niam na etwam many years ago no afi ne ye practice no Ghana e wo Kumase enye Ghana mpo Kumase asante mem mampo ne da form no munyina mebo modern ahwese mo betimi archive video bi a the other time me bochire mo no papa ne chire mu kama kwanya ye faso a yesi hene no samre ya mpacho we edwira man hene wasen ye video kura na me pese me ba life na mbebo me nyina me bechire mo chire mo oye mate ase na ne hene wu a oye man ne ginam no ahwe mo a mo bedi ade nyina mo fa mo ayi mmra mo de kɔ no wanya abotre no ahwem ba ko osusu se ofata no onya yi no no osi ne hene wie court bia ni ho oye man no ene nim ne oye edihye ende madwen bone ne madwen fin se ne oye na santimante mu de o ka se sampa for de genuinely ene o mayi o mo hene ene basa na ekọ so sampa no me ka kire mu nyina obi antie otumfo osetu ena ehye saa de na chi na ne o maye ne se platforms ahodo a ejina mu ema asante hene ene saa jafla kwase ampanyin na ne ti pase no omukono mukudi samone ni wiepe no ma hyeda aposi wo mo se ai enne samodua ne nkrofo o matututu aye basa e wasampa obi ono oti ne kurom no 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 akwa akwhye face mask no de tuo abewura kurom no abetututu asen egu ono an kasa ne nuanom ne nkrofo so ti bi wahi and I expose him and mo share or the same mask, face mask, and I'm modi tuo na papa. We say yeah, mo ntumi no. E say mo dwane am mo tetete. Na Ghana na minim se mo pese mo transe na enyi se omunkum nipa thousands. Ansa no matu na mo so mo pese enna te se Ukraine ansa minim. Sante hene kwase ampanyi ya na share kire no odi sansemfo no. Enti Ghana police enso ede wo statement aba so mo hono ma omo anse nti we na expose wotumfo osetu ene ne nkwase ampafo ne nkwase ahene na wasi no ma ehia na obedi akonya no otumfo ti ase se enye saa yi we na be me hu se we ye powerful koto wa wotena se ase han akonya bia ye ditue ni ase kan ne mma ne ntoka na esi ne nya akonya papa oyonko asi na akonya kama ohema ate ase ohema na esi na akonya edian na koto no se wa hyese ye nyi hwan abra Brown Regional House of Chiefs kura na anye papa ne nkrata den de kodu national wa fere hu asante ne asante ne wa fere papa mesi wa fere papa onim na egu ase enim na gu asa won wa ma ho ada ho we na kire ne wote asante mantem he ne hwe wonnam obia mu asante ne na wonnam ba bi obia mu enim agu ase ko hwini gije nkrofo sika na wotonton kunyama omo ensi wasampa da nenne obia hu wanim gu ase ne okuro no wadwen bone ne wadwen fin wasam na okan say akonya bi e den tokwa na etuo ne de ben si enya akonya papa no mbacho e de na wo de atuo ni aseka na ekosampa ho na ofiri ho na ohwe sampa so sampa fo hye wase omutu ato ma ho obai ubu ade anka umo sande asem no ko national or the same regional house of chiefs say wo so ahwehwem na ne wo huni na nka mum yenu mo umu ade enti wo sabi hia anze ne bibia da di sa wo taabo no abono force so omo masori yanka nkyere omo nto wo ase say bono se omo masori obia ne obema okwan ama wo de wo nkwase ade na ba omo so no aba bedi nsem fun no ntiti ase
Nti abusia se no de nchemu no bae no eno ne akwaputi aba na we Bible kwa ka se ya wo na se ufri asase so eto ala nan won se na se yensie wuyi a wo pomba kra eso e won fa so e che nti se etie abusiafo ne ma abonte e be ye press conference yin nim se bia na eye no hototoye no e na eda wo manimu a wo mo eye se no mo de kan e de ho information aba se wo ba be hwe papa no the 40 days no wo mo di nti no abusua no e wa atweyem so be papa no e chi kwa bre kama na bibia akoyi e be pam no abusua no ba betena se na wo de ensem bia ba fa sa ensem ya e koso ho e beba na ya sign e de aba be so ma mesre se wo beja wo comment so e wo comment section ho e de ama all the social media platforms so ko wa e too much gh o subscribe no like no share na afofo so enyemi ahwe midin e de dark gold e be sensia